na asase no wato wala fa ho wa bra nipa wo de asase no ma no e ko ne kra chipe o se asase no yato ama no bio asase no nya no nko aya community center ekromo wo ye ka community center sabi eye anase dwabo bi ba e ho na kro ni nyina hia no e ho so so over to park asase wato e wa asase no e no po de eye abronya se asegene na da mebru e no ma mete se sene asini na tiefo na no fiade ye etwa mi e hene ba abrenya se niwa na da we ma wotra se na wo Facebook a Tupac na sabi wa ro pabwa wasa kwa hane ntuma ogina edwani ye tiefo sabi ye de ye fa bibia ni apɛ ho adanse Tupac le gina edwani a sabi ye toto na mi na ni ti atwam ya kan si se asase no we hwe na we si so na Tupac to na ni ntro a kire ye wa nyene ba brenya se miwa wona ni nebu wona sabi wona woka bia ewom asase ni mpo wokasa me nkoso bia ma menka hwe esane se sabi ewom no ze krache nye me ka kire wa ne se ensi asase no so hopim bra mia na hwehwe misemu avio na etiefo Facebook Opemsuo video YouTube wo be hu se owura Tupac eyelu Abusuapanin Ona sabi ebru ogina dwema na na champo wa mu bi wutimi hu se wa fo yie pa ebinim se abena bi fie wo boa tim ho ahwani wife tim ho ahwani broni owo na aba opa na sabi ebru wuti ha keka asem mi obi asem nyema asem amo mi primo ni mi primo na konya ntena se eti Tupac na gina dwemi Facebook okwa live and colored over Tupac na sabi ebru sabi enya adom ewe wa brenya se eye fiade etwa mi o ma ya fra no o ma na waka jire Tupac se betin kwasa ase no onhwe na me manya sabi ebru wo de gina na nim no wa mfa ne man ensi asase bi so bia mu da esane se sabi community center de ye dan ni ato ama na sabi chronish ya eye fa de be kwa akohia wona Tupac bio asase a woji se wo de ye brofo mi na no me fo to wa no asema Tupac ka kire me se asase no de ye mo na wasi dan kakra bi wo enukre oye mbo adasa bo obesi dan ahwesumi no obedem eno ne jire se yefusase na fusase nso de wudi sutumi sami yasante ye mra no ekire no eno na chia me na benya se hini ka sa bra betin kwa na kumase ana sante yenso se bna enye ni la tabu die bibia na eno na ebusuafo akotonton etiatiafo Facebook Opemsuo radio YouTube Opemsuo TV Tupac na sabi ebru wa ne na se anentoma se obuhi ogina na obuhi fa we gina ho snap bi le plano yo manya liwa abrenya si jase ni liwa be mo aje no pe ejo so liwa wada wo ma na what to say yankopon adom liwa wada wo ma yenso ye ho ye pa na ma no fia ba sabi ebru se ne yenya na ti yese yevra abrenya se ohene ba wato ne safre owura Tupac wada me bru de ba ye no ye hu yatibi na sabi ebru ye se nwo ho da ye ti ni wura no wada we ma me tie ni ekosi ye chia wa ti fu ni na na chia ni wura na no ka se ni wura wo manhia ti me chia no chia kwa bi asante kotoko hene na chia ti fu na asem ye ba ye ni pa ni di akiri na obi apeso hu se de asem no kure musiti ampa yisia ifiada no e ma ye de tuye wura nim se dwumadi a woni ho no ti ade na achi di ye efa asase na wo bete nko ho asem a ye tena so hwe mu kan koduru ba bi e ka se Abusuapanyini pakoso Abusuapanyini dodo na abodi Tupac na ma won koso no yakwa akwahwese wakoso enti se de esika asem no nanka amaninya anesa nso yewura opagya niti ema ntije ko ba se yewura se yenko ne yemfa video nkonko he ewura mu ho dwumadi a wadi wo ho no yenko ne yenko hwe ne video ne yewura se ne se ma onko asase no so biem kopim sta asem no yewura amse wo no abetena se na papa Abusuapanin Tupac onka ne nsem nyina na wo ma asase umudi aso nka wo ma se nyina nye wi me mfa yi ntu yi na fa so biem la
se ekoba se Tupac na ene dia yewura so ni probot be ma no se nyane dia wo mfa ma no ne mum emprempre die ma bu nsi asase no so enko ye hwe wo ho entimi ne okasa Nyankopon ya adoma wo tena ye di video ko ne yakọ video dwumadi a wadi wo so nyina twetwa ho pictures nyina dia bekire yewura na dwumadi ya akọ akosi no Mira wala ma meda se ni nkyeremu a wode amae na minim sense asem ye no na ye Tupac sabi ode ne sase ne bode ne sa to so beti nkokro yim community center wo ho na bio asase a abusua yi de betro manim no na wada ma me pese be hu sense asem ni no hu sam na mo kan ye ana sabi ebru ni wo to wo na fa ho ne nko a de wo to wo na fa ho no ho asem ye kan ye sa de community center de beti nkokro no Wahene badi ase ni nifa hene nsase wonhwe ho efise eho ni dikuro ni ho enti wose ni nifa hene nhwe ho honsem bia wonhwe na se da asundue beba ho enti nifa hene no ma yete se woni ayi na kasa Abusuapanin Tupac akasa se sa community center asase ne de enya de a obetimi de ama because eho na kuro ni nyina besia mu enti wonti fa mante no de no ho asenye no ho asem ye kan de wo nifa hene na ehwe na oni na kan bigiri sem ze ho de enti ase ebe ye adwuma Medasi ebru medasi miwa se wa ma yehu ne ekoso na no fiada miwa na wo hwe over Tupac se bi na boso na no fiada no de gina wa na nu hu di wo mana na ni wo mpa no kro ni nyame anim because na se de na meka no na enka ya maninya se ya hye se enko ho na wa koso de se wo koso pe amaninya na yewura le dinti yewura de che se nyahwe mo nko so biem bi adu mo nko ya ma no ho ne nko hwe na yentumi mfa amanye mebo no ntie nyame ya adoma wo kyena de se de tie bia no ye de camera be ko ho ni akwa akohwe ho nsensem ni nyina Yo miwa medasi ebru wada roma na wo hwe abusua wo so sabi no mu di ya o se omode di bia ya je afri o nsem no se ne yewura kan asem no na ano ewom se yewura nwie ye de na so hwe na ani je bi wo ma fa na se de we so bi chinchin mo sa aje wa de sa na wo mu no kan o asem no ye ja ase hin ntimi mpese meka se obi chinchin mo se kwa asem ni nyanka ko si na me meka ne se wo mu no asem a wo mu ka se obi chinchin wo mu nsa agi wo mu ade na ba yewura ni na yewura ede ne sa to se mo obi ankoso de na nipa no ni ba ti kakra because otimi koso de ase no wo fa no na se won timi nkoso biem kopim se be hu mawie dia na woni baje wo mani je se de aba no wo mu ho ato wo mu pa ama fe de wo mu da wo mu beda me da se bru ye be pum ye be hwemu ye pa ne hu no kuro bi wo mu Meda se miwa enchiremu a wodi amaye Nyankopon onhira na memom de ese be bru me nwene manananom na nso benim se fusa ase de ese be bru eda ne fisase a na etukura wa nipa na wodidi so no ntimi enye na bio so no se be bru menim pefe se de beti nko hinu bia ni wana de kuro ni honom na se kire nyina ne so obi anya asase krata bia ma wo Tupac na bio ho poti edi kuro ho kura na wo benya asase a ebesa akotwa wanyine banim na so mejidi se dia ma we nyina enko so nti krata Tupac so wo no mini baabi okonya krata no efriye wora ma ye tena so na krata e bi o de bebe bia no ye di video to so a se de asem na sia betwa manim wani wiase nyina ehwe bi no ye be ma no kure bi e wo mu wiase nyina so ahu no ena de bia so ya mesere mu se ensase sem edi amanfo nya papa ensase di amanfo nya nti sabi eburu sabi abraba bia mu gina de asase ni nyina ni ti na mu gina no etia na mu nkyerechire mu no mu nkyerechire wo mu ye pa na obi koto asase asabe o koto asase ma ne nsan kosi fom meda se ni ndencha mo kantre mo se ndencha ye mfa nton asase o masebwe maka ensase bebre wo bakona commission of obi ye commission of to tini ba bi kwa type papa kwa kuma no so waton asase ama akwaso ya mansa 500 million 50,000 Ghana cedis na wo pete sika twitwi di media manipa no no de ndencha ama na wo de akọ wo hene ne ho se wo hene ni pipa ma na wo hene no waton asase ama wo Dabio koso no amanfo fom bo nyina ye no because dan de wunya sika na se woto cement milionu a wa na wato ebre semu no wunya sika wato miensa wo de kakra sa enfie dukura na wasi na wakobo bla ne so asase de ye ntwa de kakra ye twa de bum
It won't turn away who said, well, he win a bit on the people. Would you win him shape around? Comment, she and the court secretariat, no busa. Sas, I see the Hannah, or he bay. The young was Santini to me a man and said, what to me people was as I send home. That's the purpose of music and the crime. So what man was our hidden away, men first can mount. And I said, oh, people are in what they blame me. I must not walk with Busa, and say people near papa and your papa. Son, I want you as a captain, ding. And so no one ran, I will be that one, Jenna Fusika Sam. I yet pass, I feel I won't even see their beam because as I said, went to me and told me, and I could see there's a beam. Yeah, Mamma Honey here, yet met 214. No, Lantia no message to Sika and she, and I'm out for PC as a shed of door. I said no. One on the same room on the tons. Mama, then be a dia come once, Nipping your baha, as soon as Jimmy Sika. And I know crowd about Crapa has a Sika, what a brute 250,000. Can't it is Sika 2.5 million? What Jennifer? Klata kroya indenche ya hanu akwobom na ya na mini asase no ma dwene say connection say de obi kwa abrochire enti aso obi to asase a ya connection impesu obi be hu bi ko na ehu ba asam de ano de ba depending me dwene nipa no bi ho na ase na wo kwa abrochire akompai bo na wo to asase so akompai bo abrochire akompai bo na wo to asase akompai asase wo be si dan ma na pie asam na waka no asam na waka obi ebe wo se wo fie ni nti se wo nyeska na wo to de apasase ya ye nokore na pede ye pipa papa wo ho ne to na wabra bo asase ne wabra bo bibia ye fie asase wo ba bia